Mwakwa ebati ni Safoa we eyade to so miensa hwe ya to so nson. Woni sa hwe ya to so nsia no adwodi ye afrimu amaye na yi kama asisi na chi ama bibia da din. Sese pa ko fia ba fie. Onu mu abedin kra. Aso ne ba no ombe ne den oni araba kire nso entem nso sen na bisi fa akọ no. Ensem pi no a na bekoso ewade a etoso miensa na hwe ya to so enso ni mu. Efema bedi show for amanfo. Why krado a meso my krado. Yen sha ase. Achemade Pakofi abeye yi no awie. Ona ne namfo nom edin kra. Nipa pi ahia ma me atieku afie ho. Pakofi. Anuanom na adofo a mo hia ha. Ye me se birubi ani a edo nyame din mu ebeda mo ase ansa na se asewofro bi ewa akira maka. Sese ade a moya ama me yi, jo nyame na obeda mo ase ama me ntitiriu no. Me de aseda no fakese no a ma dwomo sechere dwumfo kusi ene mamiefua afei eka bia amabobo efa adwoayade ne niwuo ne na yiyo ho nyina no masomo ni twato okra ne sebi mo amunim se mio adwo enyina manfrafo eno nti bedi dwantoa ebefa bedwafo yi so ama mamietie a apese epese mede abofra no ekọ dwomo banyinfo ho me se yahia mu ha yi obiara wonni a Kofi akan yi hu bibi eka eno nti medikan aka medie sese ya asemu a Kofi akan yi nyina ne kwan so a nanso ekwan bi so no wa ma asemu no fa baabi aye me asefem kakra efa eka no ho asem de mepa Kofi chew eman so ho a oman so ho a ni amechira ne se enam na mfofa a eda yentem no nti sese ama ye nuanom senia sene se ye namfonom kra me sa no nti eka biara ya bɔ no ya mmɔ ama obia ye ne Kofi nni nkontabu biara ya fa yenka ne ba no ho asɛm de meni bibia ka fa ho efi se mpanyinfo se bi onipa a wɔde na ade edi benkum na agie pa Kofi ampa nanso ye nti a meka asa ne se bintumi enyimu boni aye ewo kwan biara so nanso asem kakra ene hame ene se mpanyinfo se we besoe wo na okọ na wenyawade a ogya woka nanso mepese me kire mo se enye da nyina na tai basa e meka ne se eka no de mentumi mamomfa no sa dwumo otwene ni hwese kire yawo kasa na eda ye bobo ka no na wo hobi okora mpo na utua emu fa kese no a sekire osowi gina ho maye din ti ho no enye se bibi ntra na embom no Kofi ayi suban bi edi ama mahunu se okonkran na adwena asesa na ene se sane ye kwabena kan ye no ye boboka no na ye nim se ye boboka atua sesei achemadefo ada roma waboa yen ya ma yetua eka no bi awie sesei ya no eka a eye me se akamu ne dia ye kwaje no papa Kofi amu aho no eno de menkoa me de beye menkwada aka atua mentu ama ne nwa se Kofi wo asem fufuru bi wo ha onfamra na onyai sika no ho asem pa Kofi eye megyae mu mpanyinfo se sebi onsem ye dia na obumu mmom de mmom ne aka ehame ene abofra no de no dwomo eno de ye de osempa no ebe maame efri se anti araba wo hwa abofra no oniha atikua aja abase ye ya merima ekan na yen ma de yensa ahye yen demri fam etiechi etiemu nanso senia araba ni hayi a monso mode osempa no amame no na esese mede ma adwene ba odane nani ehwe adwumfo kwaku meboa dwumfo kan maame atiekua itie wo mu ane se sebi mpanyinfo se ni ade wo no na odie na enye ne ekomde no ena papa so pa nwoma so enye nanu de na emom no ne yi mu ntia menko a anka mepese metete akwada no na wonyine di mfie beye enum se ensia wasusuku ko no na wabefa na ade pa Kofi ajanom se ma meka sa pa Kofi ajanom
Se maame eka saa, mene no nya adwene. Mene no nya adwene kyerɛ sɛ, menhyɛ me ho yerekete mfa abofra no nkɔyɛ hwee. Na akwadaa yi nso afei na ɔbɛnante. Nti medwene sɛ mamfa abofra no ankɔ a, ɛbɛyɛ adesoa ama no. Ɛno nti na mepɛ sɛ mede no ɛkɔ. Na ɛnyɛ sɛ biribi nti a. Maame aka asɛm ama me se afem kakra. Atieku a, ɛha nso na me ne Kofi nya adwene no. Me a meyɛ ɔbaatan a mete faako, ɛne wo a woyɛ ɔbarima a wonim hu adagyeɛ. Hwan na obetumi ahwɛ ɔba yie? Dwumfo, mpanyin nso se, sɛ wunni adagye a, wonyɛ ɔba yie. Atieku a, yɛ deɛ, araba mpo ɛna ɔba no, biribia betwa tia. Araba kyerɛ, ɔkyea wɔ. Mema mo atena ase o, ɛna ne agyanom. Wɔn nyinaa yɛ ɛnna. Yɛ obro Atieku a, ɔtwe pini do. Awura, bɛtena ha bie. Araba kyerɛ, atena ase. Agyei, abrɛ time. Dwumɔ, awura, yɛ deɛ, yɛnni amanneɛ biara. Ayi akyi ntotoeɛ ɛna yɛyɛ yi. Te sɛ ɛno deɛ, yɛwie mpo ara ne sa. Na Kofi na ɔde asɛm foforɔ abɛtware mu a, agya yɛn aka ha no. Na ɛne sɛ, ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔde abofra no ɛkɔ nkran. Araba kyerɛ, baako fi paa. Na wanka tirimɔdensɛm saa na anyɛ dɛn. Na mpanyinfoɔ, mepamokyɛ wo, maka ma akɔsi sɛn. Sɛkyerɛ, nea adura ne sɛ, Kofi sɛ ɔde abofra no ɛbɛkɔ. Ɛna maame Atieku nso sɛ, ɛhene ne ha, ɔmpene da. Araba kyerɛ, ɛne sɛ, owura Sɛkyerɛ, woma yɛnto Kofi sɛ, sɛdeɛ na me ne adwoa ɛte fa no, mede ne yɛɛ sɛ me nua. Sɛbi, sɛ ɛyɛ baabifuo mpo a, anka ɛno ano no, nea meka kɔsia ne sɛ, akwadaa no, mɛfa no. Maame deɛ, seesei, ɔne ne ho adagye, ɛna Kofi nso, ɛnni adagye. Nipa deɛ, ne yɛ te sɛ nnua na wakyerɛ no kunu saa. Nipa nyɛ o, nipa nyɛ. Atieku a, na menni adagye yi, medwabuo mu akyerɛmade ha. Wo na wodi dwa a wonni adagyeɛ, na ɛnyɛ me efu a. Araba kyerɛ, maame, ɛno deɛ, ɛmɛ nhaw koraa. Mɛhwɛ no kama. Ɛwɔ mu sɛ menwo dadeɛ nanso, adagye a wɔde hwɛ abofra deɛ, megye me di sɛ, mɛnya bi ahwɛ no kama. Paa Kofi, ɛyɛ me sɛ ɔdɔ a ɛmaa ne mmarima a ahyia ha ayi no adi akyerɛ me nnɛ yi dɔɔ me so koraa. Ɛno nti, mentwe ma ɛnware. Mede abofra no bɛgya maame ne Araba. Dwumɔ, agya mmo. Ɛyɛ me sɛ dwumadie no ɛyɛ asa. Paa Kofi, ampa, dwumadie no anka yɛwie nanso, mɛsrɛ mo ama moama me ɛbere kakra ansa na yɛapagya yɛn ho. Nea ɛwɔ hɔ a mepɛ sɛ mede wie ma asɛm ne sɛ, anka ɛfɛ sɛ mede abofra no ɛto maame Atieku a. Ɛwom ɔkraman nnyini nwie na yɛafrɛ no kuku adeɛ nanso, ɛnam adwoa yadeɛ ne ne wuo no nti, ɛna ɛma a ɛdi ntoɔ no atwi kɔɔ akyire kakra no. Ɛwom sɛ abofra no anyinideɛ nanso, ɛwɔ sɛ meto ne din. Na sɛdeɛ yɛn kurom amanneɛ tie no, ɛsɛ sɛ mesesa m'adwene na meto ne din foforɔ. Onyame yɛ adom na meware ɛwo bio a, mɛto maame ɛba din. Ɛdin a mepɛ sɛ mede mema abofra no ne Anɔpawi. Dwumɔ, Anɔpawi nso ɛne sɛn? Ɛyɛ wo nana anaa wo papa anaa wo busuani bi din. Paa Kofi, ogyam, obisa asɛm deɛ. Mmom, ɛdin no ɛyɛ abusuadin. Me maame, me nana na wɔde saa. Nipa no mu bi ɛkɔɔɛ. Dwumɔ, anuanom a yɛahyia ha, ɛyɛ me sɛ abadintuo nko ara ntumi ɛnye yɛn ntena ha. Na ehia ɛne ɛka no ne abofra no hwɛ. Ɛho asɛm nyinaa asi. Ɔma yɛn sɔre. Wɔn nyinaa ɛkasa waya. Ɔkɔɔɛ. Enwuma, onwini dwoyɛ ɛma maame Atieku a ɛkɔsra Paa Kofi. Atieku a, Kofi ɛne sɛ, seesei sɛbi, wonni obusuani biara wɔ ha. Nti na wɔde me ne me ba Dwumɔ ayɛ wuni ɛne wo nua yi. Na asɛm bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ mesusu ho. Ɛkyerɛ wo, me ne Kwabena adwene ho dada, nti mepɛ sɛ me ne wo susu ho ansa na ɔkyena wakɔ. Paa Kofi, maame, ɛkwan da hɔ, sɛbi, ɛnyɛ nipa nyinaa na obenya ne saa. Atieku a, seesei anka bɛyɛ fɛ ɛsɛ wo yere afiri mu yi. Ɛhyɛ w'anan mu ɛwɔ akyerɛmade ha, ɛna w'ani aba fie. Paa Kofi, maame, awadeɛ no deɛ,
Mekonkran aba ansa na se onyame ya adom na mebidi adwa feda no a medi mwaye ama wo. Awade mpo de anka madwene eye free so. Atieku a na wo ware sen. Sese achere kra afe na wo refi bibia. Paakofi, maame, adwa wo na hyeme abrawo. Sa na esi ahyeme no, se me ware mpo kra no a, agye se che. Atieku a, ewo mu se kunayo yade na nso be no den. Yenum sei na yeyukuna awade hu nhia yen. Na nye onipa te se wo. Wo ware bi ntemu a, na wo were akyekere. Anka enye sese ya na me de sa asem yi ebeba nanso ochina wo kontia. Paakofi, maame, megye di se ni amaka no a gye afeda no aso. Atieku a yo. Na mukọ bonsu ne ye asem no so no ekosi sen. Paakofi, bonsu papa ene ne wofa akoye oba no ho ade nyina ama no. Atieku a ye de ohwe so nware no kama. Mpanyinfo se obi nware ni kromani enu ne ho. Nyako nso de ne ho dwokraa. Bragwa asem no na eha kakra nanso sese mpo obiara adwene free so. Paakofi, ni mu de eye me sese na adwene eba fie. Me ne won ehia saa na metu omufo a otaetie. Bonsu na nasem ye basabasa. Atieku a se wono de oye ode hie o entina ne kon eda ne ho saa no. Paakofi, na se ne mu nso ye ode hie saa. Atieku a ne mu nya ode hie. Bonsu mu na oye ode hyekan. Paakofi, na nye ose ene nana dwamena kenten a owu na nsan no. Atieku a ose no nanso onye ode hie. Ohene ba biara enya ode hie. Esan se ontumi ni ose ade ema enye yie ewa asanteman mu. Paakofi, asante amane so dɔɔso. Enkuro mu de ente saa. Atieku a Kofi enso etoda na uyi asresem de na uni mu kuro mu no. Sese de se wo ye omanifu waye omanifu awie. Paakofi, maame, menim wo kra se me papa kyerɛkyerɛ me ansa na ɔkɔ ne nsuma nhyire. Atieku a tietwi a wɔka. Wan na obegye edi se wonya osantini. Kofi, na ni moyi a na sema ye basabasa yi a opese oware mika ekyire akosu ekyɛn yi osusu ho sen. Paakofi. Ye ho yi nko ade ni mo ntumi nya akosu basabasa sa ade. Ade nso a mene no ete bro no kro nso wonkan. Mene ni fie eben ho kakra. Paakofi. Ye ho yi nko ade ni mo ntumi enya akosu basabasa sa ade. Ade nso mene no na ete bro no kro so wonkan. Mene ni fie eben kakra. Atieku a onko a waka bie de mepene. Akosu ade na ne yemre oka ekyiri ahohorayem. Okoho na otan na ni ketua bi a obetete. Se oye no saa de a na meba befa ma ade abetena ha. Ade no kra no anya ne ntem enka me de no ma wopreko. Ma before de. Paakofi. Anka ye de wona wonim ebeka se medi mojafra. Atieku a Kofi. Awade no hia. Enti ye a na ma wani abaso. Me wo hai me de mani afamu a apese bi owemfo te se adwoa pe asi wo ha. Paakofi, maame. Owade hia wo. Atieku a na wo se agro sese die se mafa no se me ba no preko. Saa na akyeremade fo a wonim no eka. Kofi ye die ade asa enti me peja mimu. Paakofi, maame, twen na memfa kanea enhwe wo kwan. Atieku a ehyen no adwa na enha wo ho abrao. Me ma wo enapa o okoe. Paakofi, ja enna. Awade bio. Araba ba ho. Obo epruno echi. Araba kire kokoko. Paakofi. Na sese die, why na opim mi punu yi? Ana jama maame na wasan eba beka sem bio. Ode aware sem yi twan me ho dodo. Obue punu no ema no. Araba de ntoma akuru ne ti. Obue ntoma no prekope. Araba kire eja majo. Paakofi. Opeja kanea hwe n'anim. Ejina ho sen. Araba yi na kata so efiri Etire so. Ababa wa yirefi ampon. Okoto diodu a amanfo epene wo. Wani ama sonson ese adamabo a wodo hwe onipa ema odobuma no. Fa wo mpokwi a eho dondon a obarima biara enso mu da no. Ebetare me kukumu mprensa.
na ma me remfiri m'awerɛhoɔ mesɛe ne hwan a mebɛnya kɔkɔɔ mmorɔmo sɛ wo abadom a ahoɔfɛ nyera sum mu na w'ahosuo ahyina sum mu de woafa me ho afebɔɔ de woayɛ ahwehwɛ ahwɛ m'anim sane na dɛɛfoɔ mɛtɔ me mu bɛfam me na menya wo a manya wiase anigye Safoa a mede bɛbue m'adaka de m'awerɛhoɔ asie mu ama me werɛ afiri m'abɛbrɛsɛ na m'awerɛhoɔ adane anigye na mesu adane sereɛ na anigye bu me kɔn ama me se atɔ hyerɛ mu bɛfam me bɛtɔ me mu araba kyerɛ ɛnyɛ w'ania ɛnyɛ w'adwene a ɔbarima a wasɛm yɛ dene sɛ ntwan ɛnyɛ w'ania ɛnyɛ w'adwene a ɔbarima a abɔdoma biara no mu asɛm ɛnyɛ wo dɛ ɔbarima a wasɛm yɛ dene sene katawerɛ ɛnyɛ w'ania ɛnyɛ w'adwene a ɔmadɔ ɛna ɛyɛ n'adwuma minya hwan akɔse adaagyi sɛ watɔ me dɔ bunu mu ama me dɔ ntu nsuo adware wo na ɔmmia mu na m'apɛdeɛ ayɛ hɔ ɔdɔ me dɔ yɛ wo dɔ afebɔɔ ɔtɔɔ ne mu na wɔkyerɛ egu mpa so baakɔ fi a mepɛ wo dodo ɔkyena mɛkɔ akɔhunu w'abusuafoɔ ɔhyehyɛ awadeɛ hɔ a aduro no yɛ adwuma aduro no yɛ adwuma nipa yɛbɛtoa so wae deɛ ɛbɛsi biara mɛma w'aso ate